Nananom wadaroma ene yaba abetie kasachire kakra. Yahwe asante abakosem bi ne fa bi. Na adwenkyerɛ no mu no abepie sɛ ase yɛgyeja ho kwan bi so. Ɛden na atosini a amia bedu ba bi a yedri na wo si ekafa ho. Yɛdi kan medase. Ai. Ohene Nana Akua Afriyie owo abrempon. No kwasem ne se ene manage se me ba ya me betie saa kasachire bi. Na me hu se anye bia na enya obi obetimi aka me se no wode a kire ya bakosem. Manage hu bebre san se se ofa tworo konkron na wo kan a ya bakosem efritire ekokatire na da bia ya meka se esesa asante nso yenso niema esisi ya bakosem ye de gunkrata so mechese ye no nwoma a ekirima nso be ba besua no se tworo konkron na aya asante nso ye de sanse se wo trans na wutie abakosem a umpesa wo be sorry enika edu ba bia na areho tibia bia nanom bi ekomu nanso ni nyina chi no edinkurimdie bae emma wani gye wunya arehemu wunya akokoduro bi ahotoso bi wo ho emma wo Philip meka no say wani me how to put it but you feel proud of yourself so we santini we are proud so we santini san say wona nanom bi aye abakosem edi ato ama na ubebisa me se eye den na asene ma atoba ha we ka se eye ejejemu no kwasem ne se enne nipa bi akokoduru ekofom de tosu bio enwoma ayesua no nipa bi hu ne se ye ka abakosem titiru Ghana ha asante nkwa na wa abakosem a edimu omo abakosem o Ghana ha nyina meka so omeyi omo so omo abakosem nyina omo ntimi nka omo abakosem nyi asante mfrim ena wotan so ewo honti ese dodo ani sa de oso ntakache cheso omo ni chiru nso enu nti no woni bibi omo mpesa asante abakosem no ebepie enti ye nakra nye abakosem ene Ghana ha woko schools a history esuano ene history no ya limiting to bi kakra bi chese se woko deeper ana wo wura wo do mo sukwa agisa woko kan asante abakosem omo nso chiri ensesa asante abakosem ye kama obite because to them ebema ye superior but eye nyankopon na ya Asanteman sa Asanteman be ko so ayekese asante your mind ba medie ma de ba akwa ha me kakra eye se eye Nananom madaru meburu mesrem ane me nana ne sante hene nti medie metimi aka sanse ese odihye anko a akwa adwane se eniema ekoso enne sinto abaya bakosem ya mamre nyina efiri Nananom sanse ye dwumedi esese ye di ne ye nya bio enne yese modernization ne ma kwa animu ene ma asesa enti ade bi wo ho ma sesa nke ye nkuro so ye nkuro ase na ye ntimi nye ye di democracy so asaba be ka ho ka bi mam ka bi asane manyina nanso ade ba ko obi ntimi nyi free ensam ye yabakosem eno de Nananom adika ya ato dada enti se Nananom ye transe ne ye nhwe ha ma sabiti bo nkoso bi sore na wotwe afidie si nanim na wo famrantie bi tua o kasa munya na munane asante abakosem ani a na yete woni enhwe ha ne anya hwea se ya ne beba sanse obi ho te wona ni kurom abakosem na obi asesa no bato mie na no nkasa yete Asanteman mu ha enne ye nkokon bio se miyi oma eye na apoguare eteye eye anantahene ye man ni tuo se won fa mo santehene ho ban se o santehene ni defense yi pa
omu kuta no mu a me yi omu fi omu dwumadi omu guzu dia wan na wa Asanteman ha na oso okuta tuo de boa Asanteman na wadi ya adwuma obia ni ho na ya fra Asante say ya ko wo na wo so ye chidom wo na wo so wo ye wei wo na wo so ye wei ya wo kuta tuo de boa Asante ho ban a enne wo tuo no de den enne ye twa Asante hene ho hia but dwumadi esase ya boa ye de boa Asanteman ye mfa nye ye bibi bia ye twen se bia mu wada ma eburo ye wura na emekasa se bia bobo nse bibie na no no okasa esese ye se de ya niema ya hye ye niema weni he esese nkietimi ma obi begina ho as communication minister obi begina ho we defense minister we wo ho because ya hye niema nyina dada esese safo ni ya up and doing no obi anya adwuma dia kan say betena menhia na Asante hina trans ni abetena ne nchen media meka ifiri ha mutwa miti a ma ya Asanteman adwuma se bia mu enne wokon no nya sekan enya tuo enne momo nsa na omugu ayi social media no wo ye ohene minim se wontimi nya sa adwuma na won so employ people what I say won so fam rantie ni bi na mo so nya adwuma ma Asanteman eda ne ye because woman yes sorry to Asanteman nyina no omu tua ehoka omu frem rantie ni afa phone ni de ama omo ni afa we ni de ama omo ene omo bie uko social media omo bie ho ahwani TV ni nyina egu social media ene omo de say yabakosem enti wo as a defense minister awa Asanteman mu ha as communication minister then na wo ye bo Asanteman ede adwuma na ye bio ene ye nkokon bio enti se ye pese protect ye maya na se ye se ye bo Asanteman na koso dia ene obi ansori no nya adwuma because se first kan na de kon na emfa se kan ye de pen na eko ene se wo de aduane a ene he obi adidi woni fie obi ni obi aduane wo adwuma die no ese se obebisa wura ene de na menye ese se ye timi sorry ye wa achia me adwuma wo ho achia me adwuma no mo nso mo bo hene ho ban eda no hwe akwa bi sorry ye wo krom ha se wo sorry atia ye wura eye achia me o kansem bebre ane egu Asanteman ho fin ye kai mi remfi ye se Nananom bi sorry ye sabre na achia me ni ha ejina mu se wontimi nkasenti achia me nkasenti Asanteman eyamamre me kai na akwa kusu ewura achia me sane mani nyina eye niema ye de bo Asanteman ho ban ennom Asantemu yedu efri sabe ne hu to ni paso wontimi nyina ba bia asabi na won kasenti Asante yenya ye bo Asante yenya se ya Asanteman yenya ya je ho mena edi ntuma ye frantuma ye koba ye kuta this title ye kuta that title ye omahene ye Asante ye wura bempon edi adwuma ne ye ena bempon no ye koduru sei media asema mi bisa no ti ye dwuma die no se ye pesa Asanteman eya Asanteman koso ya Asanteman na ye kuta emu bia ye mu die dia ene Nananom mo me sorry na adwuma no ye na ese ye the chatto ye media yenhwe media so dwuma wodi ni titru ni social media ensemo ankrofo timi kwatena hoka efa Asante de omdi enim de afutu na ode media no fa Asante asenka ho ewo mframem menka se binjro yesi abo bi beka wa na efi wontumam she enam dwumadi a Nananom esese omudi a omagya ato nti ene ye mrante ne hu a na ewo nipam se ye nkasenti achia me ye nyese ni nyina afiri ho omo so do omo ho agimu bi ama ene emrante ni nyina gu social media episika na de bia meka se eye Asanteman ye edin a obo a ehia okura wonya sika wow sisu bia mame me pesa me kire se Asanteman eni ni wura din kura keke obo a wonya sika okay ane eni ntina mpanyufo kan asem se de odin ena yebo he
and them rantie na omo tuagu social media omo di sebinsem hunu nyina na esika na omo pe na se wuchiri kokwa woni ni ma me say Asanteman din na omo didi omo pa omo nya Asanteman ho asam kan hwe so omo adwuma be koso a omo ntimi ntna se omo ntimi survive a week without see am Asanteman din enti se wo man bi ti Asanteman mu na se watoto ho ase a meka cha o se sorry Kenya ho enti ya mrantia no nso mesre mo eburu madaroma mu ni sika achi sanse ye de Asanteman mu hade ye nananom de ye kan se nipa ho hia echen sika ni ebu nipa echen sika enne sika nti mu nipa munyai saade no na se mo de osompa esuma Asanteman a sika dwa ebehwe mo sika dwa ebeboa mo sikadwa ede mu bedru akiri me de metimi aka akere mo ano no se mo wa akwanya bi o social media na mo de bia ye besre mo se mo mfa no trodo enkotena social media na mo nka no kre no abakosam no de siye mo mfa ntodwa mani pa mehwe na no be mama didi sensa mo de ntro ebe ye